Asanteman TV, yes, so mosompa. Yamo bibiara kwa ba Asanteman TV yenya na mama mani amania so esomo sompa wo hyese ene eye wada eye kotoni ma bo some ne da etoso edu enkwa fimpino ne edu no mo na ye tuntum na wote enchene kan ewo machi hwe me ni fa me benkwa ba bia tuntum dia na wo so hu se ne Asanteman nyina eni abre papa ne nyina ene se Nkawie Paninhene nana Kusi Amankwaa amafo wotoso mienu nana ada ne benkum aso nana no mpanimfo aban hema no nkyira konwa agya se kontre akom no nana nyina kan won mo bo mu no na kyase wasesen ya na enne dai ana wodi nana enna awotwe da nana efri mu afimpinu ne aduonu nan mu bo some na etwato ne kura eya openima wo some no da etoso aduasa baako na kyase da na etwato afimpinu ne aduonu nan mu ana nana eda ne benkum so nana esoaye kita wonsa bo some da etoso aduonu watwe afimpinu ene miensa 28 July 2003 ana nana esoaye echoyera na setu abebio nana edim finhia aduonu miensa abenua ne so Nkawie Paninhene nana free media na kyase ene wode ne na watwe da no ehwehwe so na ni Asanteman TV de ya ka mamani amane a wontine ye emfintia ne ebepiem Nkawie Paninhene bibia fa na watwe da no nyina ya de ebesomwo oba ahema ya ne ebedi nkwa nana mpanimfo a wono metena konwa nyina ne nyina bedidi nkoma afa yigo yi hom ene hyehya ewo akwam ambahwa mbafa so ade esi ohane afofo ntikan ho Facebook YouTube TikTok dia film ababia na ya de somwo like a shama afofo me badwenche comment section na subscribe ye dwuma je na maye sweetie nana dankwa wa wonim osonfo ede dwuma de won chame ede ama yemonra ayeyo na se ni afa de okoso nyana dansomo Yaguswa ewo Nkawie Paninhene yade nana Kusi Amankwaa mafo sosumienu bafudwa ena watweda no somo ewo Nkawie Paninhene amfei enim hasei pe na wohwe dwomade yi asia bibia di adanse sana na eti asia no wobo ebrapa echeche Nkawie ko no Nkawie ko no efa ne ntoma pa efa papa wohu panimfo kokudam efi achichi ene benchen a wono eba asofo panimfo nyina abadwumade ya se wo bia ebe chere ni so ene ni bua na wo ede ama nana na wo hye nana so ne ma ne wo ye oba hema Nkawie Paninhene ba hema na wo hwe nani ma wo se ama me o ne nsumu ase efi se ne bai begunu kra brante wa kama pa emfinhia aduanan wotwe yanka simple na wo hye brana asie na wo ba bibi abua Nkawie tete nana ni so ade hu ni nka bebre na so ba mo wo kradia enkwa entumi anyenti ena na ada ne benkum aso na de ya wo na fia pem anko ade oso ensia en ofri mu aya afimpino ne ade no nan no ebutu sedia na tete na onya mfinhia aduanan enwotwe atiase fo asasi eso ana wotna abenwa so Nkawie Paninhene so no wonya mfinhia aduonu mienu owo krade enkwa entumi anyenti ena na ada ne benkum so afra ne ntuma tentene emu na wo hwe ayiyo yi asia yenya hyasie mpo yenya hyasie mpo na wo hwe edom ewa ade a na tese wo gbonu se entwa kose emo awia no mienu no miensa kwadia na ha be butu
nana na to santre fe e man memma nana no ma ya die de masie bru de masie dan da se wodo da se nyama ya de masie bede kro baba aha baba now aha baba aha tiami kro mfo so to aso tiami kro omuso eto aso tiami kro omuso eto aso ayatia anano yada munyina se esi ni kaje na se da ye de ne hwani ani aboa no na Nkawie ahema Nkawie Paninhene na dia ye no ne so tin na ti no na dia nyina aba na sie ni na dia ni na sie ba ewiase ba ni ye kwa ni se ni owo to bibia to bi ada saboa wo do beko owo to bibia to bi wai ada saboa da saboa wo do beko international wine kasa aha lovely guest that chama ada munyina se na chwa se yako ada munyina se mamunyina kwaba awotida ya ba ma ya mpofo ya me o shira asedafo no wai bo bedi mani mani afa kwada na se bo fa sofo Efrem na nasar bidiako. Na wodi dwuma ben wa hemfie wo. No yi Jasehene makidom. Okay, nti kro ben so Jasehene no. Dua nkwanta. Na na din de say. Na boachi asare. Otoso miensa. Okay. Na ye re na ba wo be ya ha ye Nkawie pani tweka ben ene da dwa ye nkwanta hene ne Nkawie pani hene ntam tia wo ba dwuma dia se. Dwuma dia ya ba si ntweka wo mu ne se. Ye ba ne da for mi. Ene nana Kusi. Okay. Ye ba no. Nti ye yin ba ye no mbe se yen. Okay. Ne yen so ye ba. Na ya bedi ye ba yin a wotwida. Nti hu ye awia na sa na tie. Na ye hwemu amamane amanye bi wo hono mu a mo be ye odwumadi ase na bibia ye wo fie ne mo ba na mo ba ba chia. Da bi ye nya na o mu nhia zefe ne ne behuda ye be ne dot yie. Okay. Ne amamre ho bia ya hwe aye. Kama ama nti ase aye adwuma. E de mama hyeden. Na kokwa na na mo cheche ye re. Sa da mase.
today I say yes something atwe ye misa Asanteman by Paninhene na wadama popoko they say the frame and Amankwaa yeah hine atrankonya ni bia okay baba chona na ba na bay nana nyina hine okay nana amampre bo atechum okay na otoso mienu okay ayo fa ba na da won Nkawie Nkawie omo nyina ya anuanom a bofo dwa na kunya na de wo wi no otoso nti ono so ene bofo tu nti ya anuanom omo nyina so wo mawere se sa ye esi na nyina hine ne na so na afi na ya duru na ya hwe na afade na hunu se adanso kra ai why pepa biso onua pa na da fom ti okay sasa ko ne kwa munyina wo mawere ana me kwa munyina wo mawere fo okay na ko pon hye nyina ya den wa be pie mu na wo dwemade yi asieye na ya hwe sadia na nanam kana mawere fekro no Nkawie Paninhene na wo ya panyene na ni so aye ma bia Nkawie Paninhene batina sibia nyine etna na ebenkum aso entiana na ekoyi de na jese fekro ne mu ono ade shaba kwa odwuma akwa mawere fekro different papa papa aye you put na and I just so I don't know how to make it say na Asanteman go so to aba Nkawie Paninhene eye ne na watweda no asie ne mpempren Asanteman atwe ye ne nananom eni enkomo na ye misa aso Asanteman ban na atwe efihe na eba na afempo bontumedie kra ene san kofo ban ene da wonom ene Nkawie Paninhene wanya ne ba bi kro yi entem na wada ma na ye mo akwa ba ma Asanteman so TV yeah ena Debacho na udin de say friend nana poku asampon chiamehene nana chiamehene ya da say papa nana asampon nana we be sase ya friend say nana asampon hene dey na debacho ai friend no hene ba o sukoko okay nana ya ba da asampon hene okay ya ka asampon hene ani dwumade ne say asampon de sabi oye sahene tete no de oye sahene o de no prekope okay ni dwumade de dos e ba se sabi ewura etwadwura na dwumade ebusumru ne fika na ono nipa titiriwa okobo busumru asu e de ne trapa kan free achemade sade ne ba menhia we de be ewura de ebre na ewura afa na de akoto babia eda asampon de dwumade de dos ye kase echemu na sabe ye koyi kase echemu abebre okay menhia so a so tunfo dwa akra so a ono ne obi a otra ewurachi ema ni dwa ne kra okay asampon de dwumade de dos pa na ya sha ayiyo yi a ene ekoso ya na asampon hene eba asie ya obebisa se aso edien important na obeye ne dien ene oba se eye Nkawie Paninhene omo nyina ye fokuo ba kwa omo ye mare fokuo ono mare hene wa asampon hene wo ho asampon hene wa Nkawie Paninhene ele ya di ho enti ena de wo se mare fo nyina na to santina ye ba na ya betina ye nua eyi aside jam ene abusia enti se wo se asampon hene edom bi ba na ye mare edom na sabe ye ba ko sanse ye nua ena da ho a ye ne no
Yeah, what was a be and never shall say that she said. Na yensa emisa we na fe yenya mokra ya hwe mare efekuo na sele wa kire no mo na mo boye nra ho eban ana na eni ho no mare efekuo no mo nhyehyeye ene sen sa ene mo ba ko eni ho no mo wa nhyehyeye bia mo beye ade ayi obi fufu ana sa fe we no yenya dotiye ene ne eli na wo tweda okay na ya nhyehyeye a enda e be pot ya e de be ne dotiye okay ye dotiye ni ye wie I feel no bad penny na chance na yi nipa foforo de aba. Okay. Nana ya bada se papa aba. Ya dase. For Sabre nana asampo hene na chia me penny na ya ne no edi nkoma. Tu santini anato ya ya asampo hene ne dom na Sabre wona mo abepie mu awon Nkawie penny hene na wotwedai ase awo Nkawie. Yaguswa ewo Nkawie Paninhene ahemfie enem ha yede Nkawie Paninhene nana Kusi Amankwaa mafoto so mienu na watweda no somosomba ewo Asanteman so TV Sabre wo hwe wo bra na hunu se no miensa abapa wonsima enum yagusu kakra enche bia na chasa nananom epeja won mu a ensa na mpempen de wo hwe de yenyina ye na etwe ya ye hwe ya ehunu se na sampo hene na watna se yiyi nyina esine na so wono ene nyina hini hene ene yiyi nyina esi wonom ana so a wonom eboa aye yiyi na wo hwehwe nyina ma bibia etimi awie payo na wasa na atena si adia na wasa amamre ene amane mu no ehemfo aba nyina na wasa wonom nyina atena se wonom ema nana akwaba we ene yamamre ene yamane a yen nananom ade acha ye ne yeda so akuramu a ebesi enne onyembon atena sia na nananom nkae nyina aba man akwaba na afa ye bisa no kwanso a asam onye ono enko nananom odwumadi ase adoso yebeda wonom nyina di atro na afenso wonom a wonam kwanso eba nyina so nya bedru pe yebeda wonom nyina adi atro ama ye wono bibia di ne bobre ne ne dwumadi ne dayogofa da wona Nkawie Paninhene ntamunti a ema woba ene na wotweda yi ase Nkawie Paninhene ya meka na asam yi osua ya fiapem aha enko aduoso ensia ya wono afiapem aha enko aduoso ensia ena ofrimu opinima bosome ne da etoso aduasa ba kwa fimpinu ne aduonu nan no emu wosese dia na tesa na nya mfenhia aduanan onwotwe awa atiasefo asase so na wowe na hinsem mudia osuaye no na osuaye eyekita wansa bosome da etoso aduonu onwotwe afimpinu ne miensa 28th July 2003 wode sese ebesi eye afietwam ya na afrimu a na tese na edi ade emfinhia aduonu mienu abenwa ne so sa Nkawie Paninhene na utie se de komani de ne ho adanse a na tese bibia di adanse se na ebidi ade no woboa emma Nkawie etimi fa na nso mapa efai pa akwanya senyina mu oyedu obetimi bia aboai se Nkawie Paninhene betimi afa na nso mapa ede efra fekua na ewo mu eya mare fekuo oye yenra na setu ababio ne brempon ya wonama esom otumfo esompa na omo enton a wonama ebon so wonama aye aduana efo na chese eka aduana dia na chese aduana do no na dia cha eba yo aduana do mo na mo dia cha ocha pa eba ya aduana chia brade aduana nyanko pasachie chese aduana ne dia wo fisa abusua ni mu ana obosa nton ne dia na chese wo mra ne dia deja wonomo ena mo nso Asanteman fuma ehya ye nyina ye ba ya na ma nyina yetime aya asantefo a enne obi aba Asanteman dia na wabone mu ase aha ya Asanteman so TV ene de ekoso ewo na watwede ya sinyina ye de somo sompa ewo ye mfidika sei eso Facebook, YouTube, TikTok like dwumede shama fofo nsankabe o wadwenche bia fagu comment section wo bia na wa subscribe ye dwumede no so ade amaya email ya Asanteman so wana gmail.com
call. Your WhatsApp number is 0244961189. Oh, Jackson, dear Biapasia, Bowo de Romam, and Abasabas, Jumedia Jena, number C, and a message of a friend, yet me and a D and Sa was Swayansha. I was Santinia, 1 million. I cannot sample the Santan one, Sabina, Atsana C, near her Santana Tantia, friend of one month so, and she and Nomadia, teacher Satora wants some. I'm a Pusiana, Dark and Nasabe, and Panifosia Jabiwa, a Jabi Atia, Sintiana, and Asanana Elqua, Yania Kaya Tiasiana, Yababua, Na Adia Chawanum, and Yano everywhere, Ama and energy at me. Ba into no the alcohol and carry Paninhene. I ain't fear anyone has said no and no and I are what and Asanteman any attack or call pa yet sin it for na yari abasan no na afe no yade akai nana Kusi Amankwaa Mafwa Otoso Mienu Nkawie Paninhene and this someone what some Asanteman Santamai to me find into my pa a fry and as an aquatia no I say a kaino Nana, the mamma and a papa, one more me, no me and son, one and a penny, and I enter for a dinner, enter for no saka every more, and I can't penny. It's not just our kind, yeah. Nana, not on any new baba, Panaka as a first assistant, one of my mamma, if it's a papa so free and then an answer so a cha, one more acquaint, not just a come mamma, or by him, and at a penny pet, and at a first assistant, one of my ewo yes senya nkopon na nanom so wonum mienu de obama wonum nkwatentan na de na na ene papa entimi enwie no wo mo de mo betimi enwie no mo atoa so na chesa busua no de nka wose aduro no entimi atoa kwaso a aduro ana panye kwa na beto fama na show ba Asanteman so TV set ya de ne nyina somo ama wo so hu se de wasante samunya enya sifa ene Asanteman so de ne chechire esitia afa obia awadwumadia wodibu ama Asanteman afa ne ntoma pa efra ena ye hunu awa Nkawie Paninhene ahanomo eseyi na wono no de eye nka ya ka nka dia na chese adwene nketwa anansa enam ena wono ne de wo kire no de ma yenwura amada wo de ekana ena yenwura ena ekoi wan ena eba ma yenwura nka awie nanso so de midi kan na jabiwa jabita senim sana na ena ekro nanso ni sia na mu obaba ne de obahwe na wakoso ato adwumadia wose wodie eso Nkawie Paninhene ehene na wonsam kakra ene Nkawie kuro no ho abakosam kakra ne nyina no ya de somo ya ba kokoso asasa kwaso adwumadia yi amaye na de akoso nyina no ye twane nyina gu Asanteman so TV amamani amane fie ama wo hunu de akoso ayoyo kase yi ase
Nyame Oshramo, Mona Masmae. Deeper life. Deeper life. Opetimiensa 3 million. 3 million. Edamas. And now I reward Asanteman Nana Kusi Amankwaa for what also me no Nkawie Paninhene Nana Adaya one sorry. A free more opening my was a meda also Adria Samba Quafim Pinoni Adriano Emo Anana a free at Toya Panifobo Nasayano not just a bronya a cheap. Bosomi enomno ne da etoso aduonu ankono afempino ne aduonu nomnemo ana yade ne na watwe da no hyehyɛso ɛna nsa ayiyo ne yewura na sɛ tso ba bi odi ante no sɛ de enim no sɛ sabe temamuni hunu bia efirimu a yeye ne na watwe da ne yaka ɛda pasɛre ba yeye atodwa no ne de anya saa yewie na yetie ɛda patia ba yeye no dɔte yie no ade afiri yewura ɛhɔ yewura nya hyɛda no pɛ na nsana dɔte yie no atimi abaso mam se hene ba ma ɔsɛ kwadwo na abepie mu hai na nanom abadwumade yasi ɛdɔso pi obi bɛ bia nso no yɛhwɛ se de ne din ne bɔbro ne dibia ne dwumade a wɔdi ko Asanteman no yɛde ne nyinaa asomo Asanteman so TV efise yendie ya mama mamre ani amane so na ya somo sompa ene bibi biara fa dwumade obi asade aka no yɛde kan yɛde ne nyinaa asomo Asanteman so TV. Nananom a wɔte adwamu a wɔnom te ayipa so ɛredai nana Asanteman ɛyɛ yemra na sɛ tutu ne hene a wɔkɔ ɛsapa wodi anemu akɔ ama Asanteman
ono ena ayi yo nyina wo hye nyina esi ne na so feku a wonom ewo mo nso mare feku na wonom ewo mo wo hwe na asampon sabonkum so a wonu kuna hene ewo na nkyɛn ene nananom nkyerɛ konwa akeka ka ne ho na afenso ohwe ne nsa nifa so nso na namokyerɛ konwa ne bi aka ne ho na mamsen hene nso aka ho ebi na nanom no edroso pia wonom nyina ebo asampon hene achi edom na ene de Nkawie Paninhene na watweda no e de ahyehye so brane e de amount ene eye arawoda ema Asanteman pa research fekuo aye fa no mare a enumu na Nkawie Paninhene awa wono no wode enka anasa adwene enam ama yenwra awe nsum na ama yenwra awe no ono na wo kure ntino ano ne che anibra na nanom ewo na nanom so achira wonom ema yehunu se Samson na Natia said, "O did you know so be brave? Epoa Asanteman echichire pa na afesuba Nkawie kwadwa monso bobo Nkawie kwai chichire epoa ma Nkawie kwai atimi agina ebrane efa enwoma suamo emuamo se epoa obi awonchira ba suku semu ni ade no Samson wabo pa ama Nkawie adehia emo atimi ato wonom eno santuntin wo free to ya kai na papa waye na fe yatimi aye ayi ama na ye kama na wempo na watweda mponim na campus.ye ne yikase ania ni bibase pani bra na behwede atwa nyina Asanteman so TV ania de somo
Nananum apaja one at some point in a Jumada is in and I see a doyamon and apajanamo. Nananum Chaponia, Odwa, a bacano, a billionaire, Pona, Yana Hini Hene, or two for my men saying, and Anamobia, a Kawa by and apaja one no more, a mamma and mania emon and Sasa, Nanamo Axanas, Emma, or you know, a Joe at 1 hour a year as said, the Sansun Timo, no one of apaja one more emon, nice Shania, Mamma Canyanano, Yadi Augusto, Atwaso, Yaguswa, our Nkawie, Paninhene, a chrome, Swan, our Nkawie, Paninhene, Ayada, Nkawie, Paninhene, Nana, Kusi, Amankwaa, Mankwaa, Tosumi, and Nuna, watch a dance from now, and to Sasso, Ade, Amount, and another beef, and a banchaya, and Abaka, I'm awarding a papa, and now watch it at the Nkawie Paninhene, and I feel my uncle address, and I feel more penima, Sameda, as also I just sat up for 15 on every night, and more than to say, not just a but Odima, but Sameda, and also I don't know, uncle, I think we don't need your number, and I just said, what in and now watch it at the Nazi, I'm trying to say, yeah, every man, chef, because Ababa, Naya de Edina, I don't see you know, a mamma and a mania, and I swear, Nana, I free, I am Mara Fagono, Emo, and I fancy a Gianna, this a kind, a Gianna, this a kind, Emo, and our free, Nana, or Mamma, our one of me, no pa or bankrupt, Baman, so a crop, now one of I am here, science of form, then another have a name, and a mammy, I don't have one, I can't at a woman of Simon, and at a penny, and a sign and a mouse of soap, and free Mama Academia Bankwaa, and in my mouth as a first I see a sword. Nana, I saw, and I saw Chayan and I saw Robert, no fisher, and you know, and so, and I was so snemo, and so a chef, and when you run, I said, Robert, you, I want something carrier, now push it to make your way up. Now Lisa Nana, I am a Shabratia, Nasabe, now signing him to one of 3 1. What the Aqua, I'm Asanteman, and it is through a carrier group, a carrier penny, I'm running to my father, I'm from around our July 1. The man of the teaching of that chair, no one of my back, at that time, and I actually said, my back, penny, and so I was to measure a mama, and they have many, and check what you make us say, I don't I need it now, I asked some TV, and I won't show you, and you know, I will read me, and no, I'm here, and you know, our red hand to me, and you know, one in my we have a will and see, and see it here, the money in our suburb, one of your woman, said, and send the 1 million hour, I have for a divide. Come on. I don't know what you guys me. I have got
na wie yes Nkawie Paninhene ba hema anaso mo hema na ma ana apecha ne mu wapecha ne mu de na se ene dwumade ni nyina ye de aba na wie ya ana ayara woda papa efisi wo ba hema ne babra ko pani efrumu ba ne piesie a wo ya Nkawie Paninhene ena nana afri antoye na ka ye hu ye de enka eni anasa enna na sie eba na so we de amanesa eba mom anasa mi hu ye enka eba mom ananka e wo se esie enna na so ene de e wo sam ene se ne de enna mom ena esie eba ma ba ma eni atai kokwa wa power swa amen kafa abai ma Papa Shawadin, and I'm not a chill rep. Kafra. A mama and a mania emono. A buy my pajani, my dear. Not as an education about the rear. Yet the woman Piemo, our Nkawie Paninhene or Asanteman, Mo, Nkawie Paninhene, now Bafuja, Nana, Kusi, Amankwaa. That's why you're summer, but I got a chance for Finland. Anna of free more, Anna, I didn't know what day so. Oh, sorry, yeah, it's a one sabo sumeda, it's also at your no and watch it. I think Penonemi and Sanon, and what's the simple compact can be bomb to be free more. Maja Sanana, I don't think share, do no, me no other floor. I been no, I think Penonemi and Sanon. Mwawo Nkawie Paninhene afia pem ahanko adioso Asia 1976 and another na etimi efra che bada fo nyina se madaje mo bra a mo de kan yan ho ma de bia Asanteman so TV yetimi som ne asom papa Grand Echo Cabana Asanteman so professional photo studio and Adabov Steel Complex Limited and so yasemi ade ndwumade nyina som mo Asanteman so TV de yegusua som mo kru ni nyina so medam ase kwaku ba waya dia gashom waya dia Nyankopon insha papa waya dia pa waya dia city nana down kwa na ndwumade nyina acha me emma Asanteman so TV som mo sompa Asanteman TV, yes, so Mosompa.